heirs of promises, prisoners of hope. Or say boshe adidifo and daso ineduafo. Abusiafo na oche asan akọ abeto yembion ebeda twedi ampo nyankopon ase se waye adom ne daso eti enkom. Kwata mu nyinara ye ne esua adusua afri Joshua engumanmu ye ne waye adusua ne bebre na atwi mu no ye ne wo hwe adusua etoso enkron no so wo hwe atifi asem na o se boshe adidifo ndaso ineduafo ye twa hu abasisia. Ya ewo sa addition ba yina ye she sa addition we na say we be citizen e so we law abiding person you say ya sa si ya tissue no ya hopo ye twamako na yinti na kopone na enya hohom anije na opie so a enya honom anije ne ko di efia pema obesan de aba na yebesa mamu nyina akwaba na afi ye de nchaso nkonso nam ye ngaji kwapa Yesu Kristo so e de bre mu nyinara de asida twi asida pesi e be ma twi de ampo nyankopon sanse ono na ye na dom na afi ye da so eti enkwamu na afi nso ya damase se de bera da so mu de mafidie e de to London Ghana memenda kwanfo Sabbath school e na afi trose mu empensem mu se na midi kan e kan ye no kwata mu nyinara no ye hwe adusua gidi adusua wodo a Yesu afri Joshua enhuman mu ye no ye adusua ne bebre ye adusua etoso enkrom na maboafo no aye krado mo bebo na de adusua pensem mu de abramo badansa no menkuti enwum enfree revelation singers for embrasisia. Mumaya fasida kesima erade Osayeye Ode na yedo Bifrise ode padeshi Asheye ebo Hallelujah Nasida sinya Bifrise ode padeshi Asheye ebo Hallelujah Nasida sinya na misi ye body ti okanu biro na so wa papa ofani ni banta piano ni saye ya bi Yesu doi Yesu meno bio mini anu ye body ti okanu biro na so wa papa piano ni sayayari Yesu doi Yesu mekonu bio minian eye ogo oje padogi eye mama do minian eye ogo oje padogi eye mama do semishe Any
Otopeni, Misomede, Madonugio, Minamito, Magiquantonia, Ede Amamoto, Imunishi Shebia, Eni Otopeni, Misomede, Madonugio, Echoda mitu, minya mini duye, au adofu ye. Eyem oyaumu otangu, ogu na manio, minu bonetina. Echoda mitu, minya mini duye, au adofu ye. Eyem oyaumu otangu, ogu na manio, minu bonetina. Mintina nisu tesu okano dide ogona suturo ninyina ye odontia insura nesuanya no yeo ninyina ye odontia awo Yesu doi maya ya mentia sio odobenia Mentina nisun tesio okano bire obona suturo ninyina ye odontia obo nesu pa nesu yanu yao au Yesu dei maya mentia sio odobenia Odobenia Yada revelation for us enuma omudi abedi yen addition animo ede amayen me ba be yi wana wo fiduam hase a mo bebo na afedi addition ede abrambaransa no ma memfa asede a emu odin pa emfama 3ABN Ghana and TV Ghana na fe so Hope TV Ghana sa adwuma ko mienui na afa TV adwuma de atom so de omo ya ne se ye ka onyankopon asama mo so mo fa de ko wiase afa na nyinara omo boa yen ma yesa adusian omo spread pa de emayen ombo ya chidom bebre na enam se adwuma na akwakoya nkwankwan adwuma na nkwankwan so na yi ntuwa de bo omo ntino ya nyasa akwanya ya tutufsre omo mutie ne ahwefo nyina sese owo mo bia opese obubu asa adwuma ko mi ahwefo ni na ne wu on number ho fa na frɛ obi beje wo so kakra bia betimi no fa bo asa adwuma ko yi na onyankopɔn ebe ehrawo miwie ni saade ane na me ba afie hase na afie omo anyankopɔn na mo so na ebeboa ne de adisen abrem no mayi omo ade acho miwie ya fe ye de eti anu adisen no me de mo somfo Bismarck Mensa ene onyankopɔn adom mesan ewo yenua Foster Twum eka me ho ase Foster e mo akaba great that's say na so yeton safro watimi aba na me ko manima anti-christian obia pian so na ete ho na anti-christi e mo akaba that's say yeton safro watimi aba ye ko me ko manima John Mensa Thompson enso ene wo ho no peni ye mo akaba that's say ene yeton safro aba na fe me ko eto no a elder Dr. Alex Collins afan so enete to no eda ye mo akaba me da say munyina yeton safro matimi di odo abo odo musemfa addition semfa mbre ye atiefo ene na ba bia obi ara hobrase mu si utrase na me Mark Thompson emompae emae Indimafo wa boss wa wenim anyway chi tumi biare ni ho ende dey so ayope ene wadom se wo ma yembe bie wo twerese mu neni afoforo enche Sabbath school adisuan ye ebedi adisuan nim ye de ho ehye wonsa ne esro nsa seme be free anu aba biare nya asem free wasaf Yehowa ema ye mfa ye pe enka bibie mfriu nemom ne bebie mfriu
akoma bia etie aso bia etie no nyame srɛ no sɛ irade man nsɛm yi enkwegu soil papa mu enkwegu akoma ayɛ krado sɛ ebetie wu nyame wasɛm na yenya ababi emfiri mu sɛ ne be ya brabo ebesesa ya namontuo ebɛyɛ soronko na foforo nyina ehu sampa Kristo waba betena yemu bɛka yɛn ho ɛwɔ adesua mu ɛwɔ Jesus Christ wodin mu nti amen. Amen. Good. Mesa mama akwaba bion na afi yahwe yen adesua enum yewo adesua etoso enkronfa last week ye fa atwa last week the end so last week na yehwe ne etoso enwotwe no yehwe Caleb na afi Joshua sa agidifuo akunini mienu yi hweso de o ma ya ato ne de yeso betimi asua afri omo ehon ye hu se sa nipa mienu yi krofo omo de omo to Nyankopon so pa yie na at a point in time no omo kire gidi ama papa abra yesu mo se omo nkohwe omo ya kwansofo no omo nkohwe asase no so se kwan ambafa so no omo timi atena asase so no edua na omo ka ho no ebeka se omo ntimi Joshua ne Caleb gina pintin eka se Nyankopon ahye ye bono nko ade regardless of say no omo sitie yebetimi akonti mu yenkoden yebetimi akwakoje omu gina gidie mu akopema yenti na ehu be hia se yebesua omu nso omu ho adisua na afi yahwe omu nso omu gidie ni bi se wantimi ene yesa adisua na se uche YouTube ukọ yelese ya website wana YouTube channel wana obehu sa adisua no ho obetimi aklik so na afi wonso watie se ne esiko na afi se first time nso na uche o YouTube nso share subscription button bi wo ho no mia so na afi wo yenso a wasa mia adoma no so echese yesa adisua ya wonso wonsa be kan wonsa ka bia na wonso ama so ade akwakoma bi afi nso so wo comment bi nso a obetimi atworo ase ho nso ye be kenkan ade amao yehwe enade no ose heirs of promises, prisoners of hope. Bosh adidifo no ndaso in the duafo. Nka bosam no ye fa free Zakaria anwoma no eche ye nkron yimudu mienu se openi foster why kradwa. Enti radiasem. Se mo samra aba edemu. Mo ne duafo a mo wo ndaso. Ene impo me ka kire wo se mohuna mede mahye wanamu amen. Amen. Great. I think say ye koye nim no ye betachi on nka bosem no na fe yahwe ne ewo homaye tabusiafo ye behwe adusua no kwasem se ehu hia pa ye samre yi de oma tra Jordan no oma kumbia oma ji asase nti asase no ye chicheko nti we share from Joshua chapter 13 no side ko 21 ye asase nchiche kwa but obebisa se na asase nchiche ekure ehu hia ben krompo na ehia se yebesua ehu asem but no kwasem se sa asase nchiche no enam se na ye Nyankopon bo henti ema ye ti ase ya emema ye ate Onyankopon Nyankopon na yesum no ne bo hyense no ne nti ase ne sene ene a promised land and asase na odi amom no sene esiko ye nya sante ase na ende yenso ye beti bo hye a onam Yesu Kristo so ahye ye no ene sene yenso ye betimi aklem sa bo hye no na fe yenso yetimi de anante ene nti mem vie ne se asase nchiche nti any relevance bia e wo relevant pa ye e wo ye Nyankopon ya yesum no emunti no ye bekomu yi ye behwe sene esiko ye na fe yahwe adisua wodo a ye betimi asua ede afri mo leni kan hwe ne edi kan no ose Eden and Canaan le bedi kan hwe bibi wo Genesis chapter 2:15 na fe yewura kan Genesis chapter 3:17 to 24 yenhwe adebi ho ne emfa nhye yen addition anase yenhwe why a wode ye ko Genesis na yakohwe ye addition anase wo ho 2:15 na rade Nyankopon de onipa ekutena Eden trum se ono na onwen ho amen. Amen. Great. And then
3:17 to 24. 17 to 24 no. Na Adam de okachire no se wotie oyirene na wadi dua a mehye wo se enie no binti wonti wadome asase ye mu na obedidi so onkwa na nyina na nkase ne nse enenchen se na ebefifiri amawo na wadi afumu ahaban wanim fifiri mu na ubedidi dia kosi se obesan akọ odotie mu efise emu na oyi wo free na oye dotie mu na obesan akọ na obarima no to na reading Hawa efise ono na oye otiasefo nyina ena kosi 24. Yes. Okay. Otiasefo nyina na Awurade Yakobon ye enwoma ntade ma obarima ne na yere de hye won na Awurade Yakobon ka se hwe onipa no aye se yemu baako hunu papa ne bone na afi ne ebe na wantena ne nsa antinkwa dua no so ebi ani antena aseda anti Awurade Yakobon tu no free edin trum hod se onkodo asase a ofa no free mu no na opam onipa no na ode kerubim ne ojaframa afena edi ahim besi edin tronu anim epoye fem se onwe okwan a ediko enkwadua no. Amen. Amen. Great. Mention simply elder doc yeah, share heads of promises, prisoners of hope, Boshe and the phone, and that's one in the Duafo. What do you call back to Eden? Adusia Bena opese nyanwaha. Many of us make me say. Also Bible Genesis, the first chapter, can say onyame na ebo ade nyina ade wo wiase nyina sase bia nyame dia ana Genesis 2:15 ka say onyame bo ade nyina wie no ana our first parents Adam and Eve o ka say montana Garden of Eden. Yeah. Na Bible ka say onyame tirimo power de Adam and Eve call Garden of Eden say or the chomo kra na kai omo permanent home. That's right. I say o papa si fie no waka say oh a die with them their mount forever. Yes. And Adam and Eve, they were meant to stay in Garden of Eden, no more relax. So can Bible Genesis 1 and 2. Who baby I say Adam and Eve, ye from Mose Mumra na mumesubni ye Garden of Eden, and I say munkona enkokonye. It was meant to be their permanent place until say Bonne Eba in Genesis chapter 3. Yes. And no penny foster kama no. Into Genesis 3 verse 23 and 24 no. Hono nyame kan say enam samaye boninti apama menemo ye ya enunti medemo abetena Garden of Eden no mabu sa pam no so. Into yesa me pam mu free sa Garden of Eden till they lost a more permanent position. That's right. Into ombeye exiles. Yeah. So obi ye exile baby or namno or baby or da, but any comfortable place. We say a comfortable place no we lose. Yeah. That is the state Adam and Eve are finding themselves in. And nipa twa so like nomads. Ye nenam ye two ye ni ye lose your permanent home, which is Garden of Eden. No, until say a drew baby no nipa ni ba no hoso. Then you realize it say bonia ye esi esan ko nyame ho. And when man decided to turn back to God no onyankopon san ba biem eni nipa ya pam. The first say ne edione Abraham pam so started from Genesis 12 na Genesis 13 Genesis 13 14 and 15 no onyankopon san share Abraham bosse sa asase dynamic sima moja boninti omulusu ye no mesa mamu baby amamatna not necessarily mesa the mark Garden of Eden but God was saying say I will give you a permanent resting place and at that time no na be a promise na omunya ye so Abraham time no nyina no
na omu tutu tena but omu nyom permanent place but they were looking forward to that promise. And here drew Genesis 26 verse 3 and also 24. Onyankopon sa ba Abraham ba Isaac sa share no sa boshe no se boshe na me share wo papa Abraham no me da sukura boshe no se mesa ma mo baby atena sane me ma mo papa no mo di kan Adam and Eve e Garden of Eden no mesa restore ma mo. Then again Genesis 28 verse 13 osan be kan the same thing echere Abraham na ye Jacob enti ye hu say after 400 years eko ya kodru say Israel nom koye nkwa ewo Egypt omosan ko fast reso no then we are at a place onyankopon start land no de mo no was start acquire land no obo mo mo possess land na all cheche ho ne abeduru nanso Bible kire say omo acquire land no mpo wie no eduru ba bi nipa san ye bone na ni mra bi nipa be bone no na amamamufo abeto ahye nyame maso no ma lose land no no ma san be exile biem then omo wo ha na omo ho abomo so na onyankopon the prophecy bi aba na afi abeye promise say or mesa restore mo at that time no they've lost their permanent home but they are looking forward to that promise and no additional can say that merry-go-round scenario no every time bia nipa be lose permanent place in your media maye na abeye osan hye bo then you become a prisoner of the hope if say no wa show bo enti we need that so say sabo hye ne bebam be wunyenyaye enti you are looking forward to that hope na nya media show no no ena onyankopon enam ne difo Zechariah 9 verse 12 e ka kire ye say onyankopon ahye ye bo bebre. We are prisoners of hope because we are looking forward to that promise. See, in your promise now, if we are, it fails to become a promise again. To say we've already hold on to it. But when you can say, I don't want you to continue to be a prisoner of my promises, nor a prisoner of hope. Or say, return to your stronghold. Bisa wo say, DNA ma sa promise ne bum. DNA ma sa si enyame dia ma ene dia waka fa ho na bam emra wo be yesitie amo nyankopon as long as Adam and Eve no mo yesitie no they had the Garden of Eden to live there. That's right. Or say return to that stronghold. Or stronghold ne say as long as we are obedient now have the presence of God with you no promises no fails to become a promise but it become a reality. And to onyankopon say go back to that stronghold, go back to that state where you're obedient to God. No onyankopon won't change. Na me ka enese I declare today say so yes sir I will restore to you double. Order for eye nigisem. Onyankopon ka niema bebre fire brabo ho. Onyankopon ka niema bebre hwe Bible mu a there are multiple promises. One kasa wutie me ne onyankopon ka boshe bi afo abrabo ho nanso wadwen ho se adenti na boshe ne ma wa boshe ne it has taken a long time ma and ne onyankopon shall say remember the stronghold ne say onyankopon boshe bia a conditioner the condition ne say obeye sitie amano onyankopon pese or relieve you from being a prisoner of hope. Now you are looking forward to the promise. You are looking forward to the promise. God want to make the promise a reality in your life. Now say choir a bit my reality and say and return back to obedience. Di onyame asem so na mo onyankopon mra won chen na so onyankopon ba won chen a boshe na wani da so a de bia you a prisoner of that hope no onyankopon be mana ba mo ene no obejew or so obe restore no even double. Me that's dog why are there pass wa for bread na wa cheche yimu yen to aso na fe yen hwe ne ediso no o se asase no se achede the land as a gift. Well, yen share akinkan sembe mienu bi wa se nsa na mama antichristi abemu ha se Exodus chapter 3 verse 8. Now if you share Leviticus chapter 20 verse 22. Yen share Exodus the end first. Exodus chapter 3 verse 8. Yeah. Na my son say me be
wɔn Misraim nsɛm na matu wɔn free asase no so akɔ asase pa a ɛtrɛ so asase a nufusuo ne ɛwoɔ ɛsen soɔ no Canaanfoɔ, Hetifoɔ, Amorifoɔ, Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ tenabea hɔ. Then Leviticus 22. Enti muni mahyɛdeɛ nyinaa ne matemudie nyinaa so na monye na asase a mede mu rekɔ akɔtena so no amfemu Amen. Antikrist yen show or say asase no se akyɛdeɛ. Akenkan sɛm yi a yakenkan wo hwɛ onyankopɔn asase no na Israelfo ya ayɔnkofa bɛn na yehunu wɔ ha. Yo. Da Bismarck medasi. Sɛne elder Shaase no. Na kyɛ sɛ wo hwɛ nanka ye nidaso ɛyɛ asa. Nanso ye nyankopɔn ye nyame a o so otiaba no nkumba. Yes. Enti asase eno oso de maye se akyɛdeɛ. Ye bɔne ye chi nyinaa no. Osan ye nhyehyɛ foforo ema Israelfo no. No mo Misraim no, no mo wo hawmu, no mo wa titi mu, no mo wa amane mu. Nanso so ne se ne kenkan wo Genesis 3:8 no. Oso oba biyi wo mu. Se ehwe asase ewuhoi no, ekyere wo bobia baabi a wo free. Ene suban a na se tebia wo mu. Enti oye nhyehyɛ pa ese se mudi masɛhwɛdeɛ so na moyɛ ne ɛya ma ye asase a nufusuo ene ewo so enti die na bema ye etimi omu ebetimi dia call so mbenya nyankopɔn mu gidie se no ahye na Abraham no mu ebo edada se omu edi na asɛm no so no mu eya ono omu afa pama oyɛ saa nhyehyɛ ya ma wo mu na se wuni nti na nyankopɔn eni Israelfo no eni asase no na ayonkofa kɛseɛ edem nanso so se wuni Awurade a anase se bio se additional mienu se woyɛ akoa na kyɛ se wuni ebusua aha nti woni abusua nti wo ye obi bia asa ne open nanso so wo ye odihye dia wonim se wo asase nti wo ye nyankopon akyɛde no na so wo ye ante mehu se yasase ya tisui no ye ya hoho ye twam akɔ ye nyankopon no so ono na asase nyina ye ne dia nti ono ne di ehine wo so se ya asase so ayemfo ne ayi a otibika se me na asase ne me ye media nanso so tumi na ono no bo asase no ono no ntisa asase ode to homa Israel for no say so mudi so mu be pie so no eye asase ya afebo so fra say wo be di nyame mmra so na be ye ne opɛ na wo benya gidie wo ne mu no na betena ne mu no so no ene na che say waye ne nhyehyɛ pepepe ama omuti ekoma yen susu yen saa bremu se saa gidie a ye nananom de tena se Abraham nom de tena se Sarah nom de tena se yen susu ye di so a yen susu ye wo akyɛdeɛ a ɛyɛ asase a yɛ kɔfa a ɛyɛ nigye wɔ so ahotɔsoɔ wɔ so asomdwie wɔ so ɔyaw ne ɔhaw bia so so yɛ de eni hɔ ɛde hye nyame no nyam na dum ntia amen Great that's okay bram me kakra ka me maame Kristi ɛdeɛ no ho sisi ehwɛ Israel ne Palestinians Palestinians we share some nations recognize when we say they are a state when we are or mine. Other nations so recognize them. It's as when we near us. Before Israel we declare independence, Emma womo. Certain no we are stateless. Womso no we need state because when we need asasia womo etiso. Into we may who say asasi e bibia ehu hia papa. Recently, Trump said the Ukraine peace deal biaba. Now proposals in the moon semni been say part of Ukraine will be ceded to
Russia. Inti sesia no Ukraine for gi tuma ekomuku ye nyina mfa so be ne ba so. Wo mo anya ntuma da ben e na ntokwa no ebetwa. Meaning say asase ya de a emu ya even po ye de ba ye Ghana ye mfa se ye Ghana fo ye nkofie ne ye nkohwe. Wato wasase document bibia kire asase ya wodia. Enso ebe wiase na yase aton asase na manipa be se 4. Yes. Wakotwe ho manso saa na ebe document mami because what ya won't me ko Ghana nkotwe manso. Na o se wujemu. Ba ye hwe Israel for na me pese o kire mu bibi. Wo Israel mu no Nile ewo ho. Into omu tumi di bi ye irrigation duane ni nyoma. Basisi asase na wo mu akoso no. Yes. Chise insuo na ato eguso ansa na ne omu eduaduane nyina na etumi aba. Na nyame pese o kire omu bibi se mo betumi atena asase so na se bosha me de share mo no motumi edi asase ne pa ni nyina you have to depend on me. That's right. Impenudo womo twe wom ho free nyame ho no na womo call the other way. Yeah. But anytime womo ye closer to God bia so na womo edi nkunimu na say na womo prosper e was asase ne so ene na mpese me de e ka ho. Me da se pass we dey no so e dey for the antichristi aka no so now you share the challenge of the land. In fact, I'll share from Genesis chapter 13 no eba nyina na nyankopon adikan akache Joshua sesesia no Joshua were very old but na neema ni bebre assassin bebre ho na omunya finishing concrete kro omunya enhyase omunya njinwie oka de hyase free territory ewo Philistia sa de ko Gesho ho no nyina omunya enkoje na afi wo de aba Avim south na afi wo de aba to Sheho de ko Egypt border ho no nyina omunya nkonkaye ekofa Ekron sa na de aba Canaanite for no kings Philistia for kings na Gaza Ashdod Ascon e honum nyina na onkonka. In fact even though se na antichristi aka no se nyankopon de achede or the assassin na ya achede a wode momo but na omo challenges bin so e wo honum yen kan bibi kakra wo Joshua chapter 13 verse kind from 6 and 7 no 13 6 and 7 no. Yeah. Wonga wotibi poso nyina edi free Lebanon ho ekosi Mesret foot main Sidon fo nyina mea metu won afri Israel fo no anim esuntonto nko na twe ma Israel na wonfa iniso senya mehye wo no na afi che asase mu na enye musuaku enkron ne Manase abusuan no efa no ajapade. Amen. Amen. Something you should not challenge be na ewo ho in terms of say assassin the achom but na or how be ho. Yes, Bismarck. Medase. See here Joshua chapter 13 through to 21 na say yenyamre ne kan ni nyina. At a point Nyankopon hu say sisi Joshua senior kan Joshua won fear ekwa anim na asase ne so yenche wiye nti we share very few tribes and I memfa ne so munya wo mo asase ankasa asase da ho kakra nti Joshua mon sorry na asase ne aka no the 9 tribes na aka no wo mo enya wo mo asase afi the half tribe of Manasseh wo mo so enya wo mo de asase bia na hokwa se na mpenimfo wo be na wo mubu asase bia na hokwa ndi se opese wo kwotena asase ne so a enwoma bi wo ho e wo se woye se woye enwoma bi fra kwan mu ansa asase ne tumi abeye wodia bana nyame kire wo mo se sisi a no mehye mo bo sisi abeye physical ebo na reality amamo enti yetutwa ansase no nemo mesa akire mo se nye bebi a mede amamo ne pe na mo ntena ho mompem na mo nkomo enu se na bia menya menya maka se mede asase ne bema mo mede bema mo no se na mede hye mo gya no mbo no sa bohye no etumi esipi yen hwe Israel for slaves for centuries they don't have any skill say base akudie omuni skill bia
one of the challenges. The Tosumienu in terms of weapons. So Ukraine for weapons and Russia for a way. Kaminim senia we are see a base here. No money our weapons and you see another challenge. It's say Egypt to forecra no more masters. Egypt to for with all the skills and weapons they went to me anko fa assassin and so permanently. Adentia. It's say in Corona now they have fortified cities. That's right. Inti ekrobia wo etwa wo de say Jericho wo metwa war afa ho na wo kro be na e da we wrem na eno so ye challenge physically. There are physical challenges are na wo say wo mo champions wo mo say to me aka asase no na say wo betumi ayesa na nyame pese wo mo ye bibi nyame mpese wo mo do mo to wo mo so opeso mu hu se eye me nyame na mahye mo bo se medi asasi mamo into upon all these physical challenges no se mo gi me nyame tum mo gi masem etum na munye gidie ewo mi mu a mo nsa bekania me nyame mahye mo bo no saa na ye nso ekoma ye ene nde bia nyame make some initiative no akase ebenya gidie ewo nyankopon asem na fe yetu saa asem no ho anamo saa asem yake yebetumi dia atoto ye nkwaje ho si ehia me Sabbath su class na ye discussion na ehia me ka se ye ka grace a ete se network e won from memu e ho mu bia na mom se obetumi nya ho mfaso de wo phone aye call se auto sim card phone him. You can have the phone all right. You bet me about sorry. Nemum se wakoma anji Kristo antum anji onyankopon asem antum a onyame adom a wo ho ma obia no wonsa enka na se wo betumi agi atuma chi se wonya gidie mapa e wo onyankopon mu wonya gidie mapa no em se first remember wakan Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 amaye 8 and 9 say na dum na ode nam gidie so agem nkwa mfirimu a nyankopon achede mfiri nyuma na obiara anhwahwa ne ho amen amen eyo nyankopon achede aduma nyamedia maye no na achede keke unmerited favor media nka mensa no hwan sara nso na nyamede asase no emma Israel for no kwa se wo mo nkofa yaba Kristo mu se betumi atena Kristo mu na yetumi esipi esita ade baako bi na wose yeye any obedience se be esiti ama onyankopon asem esan se ukokro ekrobia mu a there are rules and regulations ekrobia won emra se be o ma yetimi yewo mra ewom enti se wo pese wo tena o manim na se wo be citizen a so ye law abiding person na wodi mra so sara na Israel for so nyamede asase no ma wo mo no so betumi ayo maya ombe nyankopon maya they have responsibility ne say onyankopon hyehye odi egu akwan mu ama wo mo no won be sitie ama nyankopon na se na bi kaka emprendodo a na wo mo ye sitie ema nyame asem emprendodo no mo twe ben nyame no wo mo kɔ so etena asase ne so di asase ne so ndepa ma at the moment wo mo betwe wo mo ho no na omonefo na to ahye wo mo so then they lose what they have. That's right. Then they have to go back and then possess it. Inti then I make our hey. There are challenges ewe ya brabo mu sesia. Banyame hwehwe se ye pese ye tena ni mu a yenye city eba no. Nyame hwehwe se betumi sipi esita wo ni mu a yenye faithful na yemfa na asem no enye adwuma na nyame bekoso ehran yo me da say Penny Thompson why are there pass we be adwene mu in this direction now yento asna fe yenhwe ahosepe no the Jubilee there's Nyankopon ma nhihye bi na Moses so ma nhihye bi yenhwe se ne san nhihye ni sitie ne yenhwe adusia bitimi asua afrimo Leviticus chapter 25 1 to 5 na fe yahuri akan 8 to 13 no yenhwe se ne
nhyehyɛ na ɛwɔ hɔ. Leviticus chapter 25 1 to 5. Na fi wia yahuri akan 8 to 13. Ne wayɛ krado bia. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sina bepɔ sɛ. Yeah. Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ mudu asase a mede ma mo no so a asase no nhome inni home afe ema Awurade. Mfie nsia na dua wafum adeɛ. Yeah. Na mfie nsia na pam obobe tro mu enua ho na boa emu enobae ano. Na afe a ɛtɔ so no enye ahomegye home ema asase no enye home ema Awurade. Nnua wafum adeɛ na mpempam bobe tro mu ɛho nnua ho. Ontwa kae a efifire no ntwa na bobe a wapempam no so esisa no entete enye ahomegye afe ema asase no. Amen. Amen. 8 to 13. Osi na kan home mfie nson. Mfie nson ahoɔden nson. Fa na home mfie nson no mu na nye aduanan nkron. Na bosome a ɛtɔ nson no da a ɛtɔ du no ma wɔnhyɛne totrobentu ntwam mpata da no mu na momma wɔnhyɛne totrobentu ntwam asase nyinaa so. Na monye afe a ɛtɔ so aduonum no afe kronkron na mompae ahofadie asase no so. Emma esotifoɔ nyinaa enye mo ahosɛpɛ afahyɛ no mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ no mu na obiara nsan nkɔ n'abusua mu. Se ahosɛpɛ afahyɛ na saa afe a ɛtɔ so aduonum no enye mma mo nnua adeɛ na mo ntwa ne ntwa kae a efifiriye na mo ntete mo bobe homa a wapempam hono so aba na eye ahosɛpɛ afe enye kronkron emamo muni mfuo mu nnɔbae a eba afe no mu no. Amen. Amen. Na fe last one no 13 no. 13 no say ahosɛpɛ afahyɛ afi mu no mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Amen. Amen. Yɛnhwɛ ahosɛpɛ the Jubilee nhyehyɛ we no na ete saying na atisua bɛn na Nyankopɔn pɛ sɛ yesua no as it looks as if say na wa count no every 6 years na monfando the 7th year no monjai na asase no emfaro no ho na fe bibie wo ho monjai na then monsan kan 7 times 7 49 the 50th year no so these are the regulations are eho ye adusua ben na Nyankopɔn pese yesua no ha se say nyame de homeda no hyehyɛ na ode ma Israelfo yi na ehu sɛ omoko Egypt nkwaso mu omni omho omni asase omni hwe nti they were not happy, they were not having any freedom. Ana nyame ede ombedu abosha asase no so ana omacha asase ti nyame pese sɛ no mote Egypt no enye sabio to obia benya na asase busia bia ne obia benya na asase fa hodi na bibi nti na sɛ asase ni kodi ba bia ana sɛ obi beto asase ana obi fem e de koye bibia ɛsɛ sɛ the 7th year no the 6th year no ɛsɛ ɔde ba na 7th year no ɛyɛ Jubilee amasase no obia enu ahwe sɛ de ɔkan no my directives no obia nya hwe obia no obia mpruni enu ho bia na ho na saa ade no so wato a
eni unche bio ebeba ni ranchen na onya ne fa hodie san hyewe na erade edema wo enu ti nyame pese obia audishi o akwa o osikani o ohiani o omunyina yepe. That's right. Nti sabotaye ena nyame hwehwe se edbeko heaven. Na the 50th day no sa pepe nti before the 50th day no 49th year no trumpet will sound. Yes. Amu bia ni beje se sa Jubilee day no ebeba. Nti omabo to when bia nti ni jibeba nti the very day no na independence. Bia ni age afana sase afana kru afana whatever. Sa nti hu ways bi wo Pentecost. We say from Passover no 50th years. Yeah. Konkron ba ema nije edan ebae. Sa pepepe ana nyame ehwe nse ye wo enkwaso mu ye ni nsase ye ni ohaw ni mebi ye ni freedom. Na nyame asoma na bofo miensa nkransem se omonko bia sefa nyina omonko hyen totrobento no senia ye hyen totrobento na anije ebewie pe. Na Yesu Kristo nso ewo konkron bia na atonement day no ofimu pe anije ebewie pe ye ama ne nko a omo nkwaso mu chese ombenya nije no mako bosha asase so a ohia ni ho ahokyere ni ho ohaw bia ni ho bio nti e kire yen se de edikanfo emayen overview no nyame ema ya asase ana yase no nyame na nkasa efre yen se yemra na asase a ode amayen no yen kosa ibenya fa hodie ibenya ahoto osikani ni ho ode hie ni ho ohiani ni ho obia benya na asase bra ba kodi bo sha na asase no obia ni beje nti sisi ya no oboyen kokko obonfu mensa iguso e kan nkrasem no wonwo a egitum no wani gie se enche obenya bo sha asase no nti yempre na yinti Nyankopon ne na yenya honhomu anije na opie so a enya honam anije ewo heaven. Amen. Amen. Me that's pa say why yen sa foster my because this particular aspect na emunti ase ne ye na kakraba watobo atimi unlock me yatimi anyamunti ase pa me that's afi yen to aso na afi yen fan sorry addition say or say the land restored what the assassin si hobium well yen share ensem bi anase promises bia onyankopon ye concerning the return of Israel to the promised land. Ye kan bakoni ana mienu bi na fe me madogum ram na fe mfa so edition so. Jeremiah chapter 24 verse 6. Ye wi Jeremiah hona 31 verse 16 na ye nhwe ne esi echo. Jeremiah 24 verse 6. Ye wi ye besa kan Jeremiah 31 verse 16 ye nhwe asama esi wo ho. 24 verse 6. Na be de mani be hwe won papa na me de won masan aba asase so na me de won besisi ho na menwiri won na medua won na metutu won. Amen. Me yenhwe Jeremiah 31:16 nso 31:16 o se Eradi sieni muawano na wensu ne weninso na ampru nisuo na wadwuma so aketua ewo ho Erade assemni na obesane efri otamfo asase ne so. Amen. Amen. Look, yen hwe yen ahaseyo adisua ben na opese nya wa hase in terms of say what the assassin no esase view anase promise on Yankopon ma efa Israel for Mosan eba assassin so boss assassin so that's many best mark. The me free baby Union Foster no. Yeah. Un say eye ni gisem.
Adusiani yesuani nyina onyankopon principles very clear. Or say all return back to me God yesitia. Bosha mediama no wonsaka. So we bonia ebehwere wonsa. Yeah. Na onyankopon onokwadifo say bosha na would land no dia maye no. Opese ofa kwan bia so say no matter the situation, no land no besan by your soul. And none of the year of Jubilee by no say bia we share how cheche land no krana and I'm so nyankopon epese land no in free ne man senti wan chicha ma individuals or chama tribes ene abusia na bia wabusia no na bia ahokyere bia ba se ne eni akere no na maton land no be no krana onyankopon say after 50 years, no, it must return back to you. Now, this is the principle of leasing land. Ghana, you turn land forever. Because a Japadi and turn Japadi, a Japadi nyamine diache. And he said, "Mochiro krampona, uwa kwenya say, what their firm will be after some years, no be no back." Now, look at what happened on the 49th year. 49th year, no, and Nam said, "Wo say be land in Intidia now ye." We bought trumpet now we prepare back we move away from a state we need land to now prepare yourself to be a landlord. Waho san onyankopon say wa share boshe o say what the story near asase bi we see amaye wa share boshe right from Genesis say opese or my state be a yenenu benya that relationship. Boninti ye lose sa we no. But onyankopo is so faithful say there is still the opportunity for the year of Jubilee. Eba. Or the 4 year of Jubilee no. Akaka krebina ba. We are now on the 49th year. And to send na in the olden days it drew or more SCSC or more no almost or they want to get back into the state of that mindset so your landlord no. When Yankopon share say Samri Yanso started not getting yourself into that state through the process of sanctification to who na boni bia won ho de bonia e man kaye lusu yen kwaje a kobron samo beje free yen sama yisku so baye enam se ni wonti wa beje sa nkwaje na sa maye no. We are just at the verge of looking forward to the year of Jubilee. That's right. Onyankopon say let's go through that sanctification. Onyamia sem say so Onyankopon san babiem no de ekosoro ni ekodi 1,000 years also obese siesie asase so foforo so kind Revelation 21 osi me hu osoro ne asase foforo na kane de no na atwam na asase no Onyankopon eye no the verse 4 no kra na ye me de no osi there shall be no more pain no more sorrow no more death because the former things have passed away odofo Onyankopon bo share ye say obesa amaya asase foforo no is just at the verge. Onyankopon say yen fasa mreyi and sanctify yourself yen tie ho free boni nyina ho say be ya osan ba na obefe ye kosoro na ekodi mfia pema obesa de ya ba na asase no he will restore it back to us. Yes ya de a yen nyina ye ni beda so na yen fasa mreyi and tie ho say be ya urade ba we will be found in a state ye be befit and say or restore land now wasan de yaba me da wase my ada abusiafo ye beda mo ase adusiana aye kama pa heirs of promises prisoners of hope boshe adidifo ndaso ineduafo se na yedi kan ye no wanhwe ya unhu ewo sa adusian ba nyina ye hye sa addition we mu yen so samre ye hwe the second coming of Christ and you know your ahochire your challenges bebre say na Israel for no onyankopon de boshe asase na momo but na enough from say omonko no mkotana keke na so omkoku no moje asase no so omuye sitie the only time and as the only circumstances are ebetimi ama sa omo prisoners na omo ye prisoners of hope na ebetimi abe reality so omo ye city ama nyankopon yes ye de nsu ni the only time why you need that so
because yes Christ kono so okosisi baabi ama se na elder kai no o se sabia ya okosisi no osuni wo owuni wo ajajo bia ni o samra me kase bia wo ahokyire bi mu sa nyema ni nyina eni ho ansa na saade we betimi aye reality no disa yenso ya yesuti amonyankopon asem na sene omu yesuti na asase ne be ye reality mo no saa na yenso yesuti ya saa osuni wo aweho ni wo so be ba be reality ntime mu obi na ada o se saa de ne eni ho ewo ho pa medam ase se mo ne yen ayesa edition next week ye de ne etoso edu eno so ebebrem onyankopon enhira okatoni na mema antichristi enhira so emai Nyamitumfo yeda wasi papa peye ese wodoye na wokoso doye na wunjaye muda yebompa yesro ese bra onamwadum no wehumobro so no wabiebia asemi so akyerɛn ma asemi enye yemu adwuma ma ensesa yen abrabo ma baabia wasemi so bekonso so no Awurade ma ninye okra bi mobrofo bi emu adwuma na enje wo manfri esumu emre wo han no mu na se enche kura se wo pia yensuso ye oman no mu edidifuo ebi yeda wase ese watie wo Yesu Kristo odi mu nti amen.